aseɛ edituja ese eye ahyenkafo ne akwantufo a wonom na Kintampo-Prang kwantempo ne so no wo mu su se kwan ne nya kra nti ama akwane abade hu nsem enhyeda nkoye wo na free bread sansa bi basu dwa no empanimfo a wonom ka bi o makoye wo mu adom asa bread e kwan no wo maya ahyenkafo ne akwantufo kro no ano ebo mpanimfo abaso Womanfo bekaya Adom News Centralfo ede betudwa efa kwantimpon bi a ewo Kintampo-Prang ekwan so na atete apansama womanfo anomo ete ho no ede adesede ebeto aban nanim se onye omomoa na ekwan no onsiesi ejebo eja enya ba bedru ama sese aban no eti womanfo esufre ama wode ekwan ama contract ama womo ahyase eye kwan we ana ohene a owo ekura nana amankwa jemfi ene Adom News Centralfo atwetwe ho komo amide enche bia na Adom TV sabe mo ba me kwan so ba befe fidi apesika eko zamanama eko abasi ne kwan nye sabe mo ba ho ebehwe ye de mo fofa kwan so nyina ma mu sampa kwan nye nkuri mi de mo be nyina na me nya gidi bia wu fidi na de be na seni enche kura kwan so no musi eye kwan me kwan momwa to be asidapa de ma Adom TV say sabe ye di jamo a obi abete no Ghana ha tie dana ye damasipa afie so asida so enkoma bana ya de ye kwa na se mfie bibibi ya se na kwa no mfidie isigusu kwa no because me hu bi da we ntimi damase Adrawafo a womo efa kwan so enso ene Adom News Centralfo atwetwe ho komo kwan no last 2 months ne ba ha Adom TV for ba ha e be twa koi betenche eno mwasia contractor wo kwan so a omumbo adwuma gidi pa chefo se de kwan no mo ye pa ye ne agi ho so mo ye kwan no